Okay. Yeah. Yo. Miniji kan wa ken wa makase ni. Isane male ni le ni. Nyebange ene wa yakase. Yo. Cholo. Eno le chano kwa Mawubi Yona de wa here da de. Kan o male Bible am future na chapter kan o male mu anu kwale o le ja anu kwale o. Nti enenso yedu mo nkyɛn no efese yehwia bibi efa esubo kwan be na efa so a ebo esu nipa be na wo se obo esu oba to wi bo be ma su na oba kwa ye ma no kwan se obo esu nsuo no ebi wa ye de pete wo so ebi so ye se ye esubo no bi ebi mu nso ti se chinchina ze na Johanna ni Yesu ya ye saa na wo se ye na ye de bo esu enti ena ne ye se ye bedu mo nkyɛn na ye do nkyɛn a no kra wo esubo mu ye no kra nyame akye na wa kyerɛ ye enti na wa so ye ba ye Yo bena preka sori ono ha. Ne come sori ono nge sori tumi. Ama woni mo ke lo yinu mo ko ma pa tui. Ama cho mo ke ko no. Mo ko ma pa mi. Ama pa wo pa mi che bi mo kronkron. Lo ko ma pa mi na ka wo nge Yesu bi. Mu nyi ba hiye. Lo nyi la ni ma le ni yi anu pare no. Amen. Da mi ni jo problem. Like the way she said it now, baptism. Some other people said it is not good to baptize a person in the sea, water, or in a stream, rather than a river. And we want to know, is it true? Because some other people do say that it's not good for anyone to baptize a person. How is it true? Because you have also said it, some of your teaching that it's not good for a woman to baptize a person. So we want to verify if there is any truth in it so that we sit with. Yo, ne choka ne kumeke kasore nonge uwomi. Ehi ne sakan yomune esore nolo. Okay. Le benengaji wamaye ne Yesu pi. Okay. Kone wanyengenya. Ke kriyo wama sore mo. Kone wajesi. Mo konkro Yesu wahiamu. Mo nche mo chonwoni wa osina ke obiye. Amen. Amen. Lucas 6:12. Lucas chapter 6 verse 12. Wama ye kan you sori ono lo. Wama ye kan you sori ono lo. Lo loboji you ma sori mo. Kekele tulaga nyumu ehio Kristo. Yum ehio Kristo. Lo ka yo ya plan no mu lo. E ma mu nyumu. E ma mu yu. Lo ma ye kan you ga ebronyalo. Jare se hu amo no nge nyumi. Nyuma se nyumi ke ho. Lo yo ya pio no bone ayogbe wo. Lo ke abamika awo no ke apakumi na sori le na se nyumi yo. Kai wo eyogbe ye benyi. Jare se kamene wo nge no. Wo asochegem osroke ngwa ingem. Lo ka ke you ne amu no nge mi yo. Na be difficult. Jare se nyimbi ka ke wo sori ono lo.
Lo le hu o ma ye kura ko ba ye kan mini engeno yalo lo kekre o wa ye kan yu sori ono lo Lucas 6:12 Luke chapter 6 verse 12. Na eba say na ofi edikọ bepo no so paibo na obo Onyankopon pa ya anadumu ni nyina Lucas 6:12 maya no na ade a che no ofre na suafo no bai na opawon edumienu a ofre won asomafo Simeon a oto ni din Petro ni nua Andrew Yakobo Yohane Philippo ene Bartholomew Matthew ni Thomas afio ba Yakobo ni Simon a wofre no Zealot Yakobo ba Yuda ni Yuda Iscariot a odani ofetwafo no na one mo nsane no begina bebi a ehota one ne suafo bebre amen yesi Yesu okobo mpa ya nanjemu nyina all night one ne suafo bebre na nso obaye no oyi wo mu ahi 12 ena ofre wo mu se bien asomafo yese wo mu na obesoma wo mu ipacho sisa grace wo mu sisa na wo mu dina ye boy no ni nyina oba din wo mu da be mema nkwa na ye den na oba nya kwan se okogbo esu eye oba na Yesu wasoma wo wasoma bemba ye bia wo die no Lucas 6 verse number 12. And it comes to pass in those days that we went out into a mountain to pray and continue all night in prayer to God. And when it was day, he called unto him his disciples, and of them he chose 12, whom also he named apostles: Simon, whom he also named Peter, and Andrew his brother, James and John, Philip and Bartholomew, Matthew and Thomas, James the son of Alphaeus, and Simon called Zealot, and Judas the brother of James, and Judas Iscariot, which also was the traitor. Verse number 17. And he came down with them and stood in the praying. amen Amen. Yesu ya sorry kamene dio na epresi yo engasa fu baba wo yinge ni nyumu hinge wana benenge ha lo benenge ji ka o kane malo benemu nkompo maba e ba ni 120 ano lo le yinge rejo se bronya nake hanu nake munu leo akechiyo lo ne la 12 ndo abia ina chendo kra na o mi root be wana benenge ha kaja yo lewa Matthew 28:18 pure elamita e achome. I want to ask a question. When the Holy Ghost ascended unto them, there was a woman in their midst. So do they also speak in a different language? We know that when the Holy Spirit ascend on them, they speak in a different language. So will the woman also speak in a different language? Okay, keo kanyo ake nimnyuma pe 120 na religion ache Mary me ke mata me ke no me kura religion se Bible ke on Pentecostal igbiyo no ko fe no ko nuka age eje bitui loro chole adewe ke yumde ko alo idimu e na de se akeni bi 120 na religion yi hunga pati na nuka age biso tutui helore e ko ma de kan iyo mutu ekoju atu ekoju lolo le no wale di kan atubiso to se me 120 ona kan yi na apeti yo ne mumba me kula no lewo mai wa de ke me ho amatu eko bene nge jiro ne Matthew 28:18 na Yesu ba be ka kire won se what your soul ni asase sutumi nyina amane enti mo nkonko ye amanama nyina mesuafo Demo won esu enhye eja ene yoba ne mo nkonko di mu na mo kyerɛkyerɛ won se woni ni amahye mu nyina so ahwe ne mu wo ho ene nyina de bekɔ akosi wiase ewieye amen so sa 12 na wayi wo mu no wo mu na
soma wo Okay. sɛ monkɔ ka asɛmpa no na monya ɔkra na mombɔ wɔ no asu na monkyerɛkyerɛ wo nti adekyerɛ ɛne isobɔ no yɛde ahyɛ mmarima no sa wɔn yɛde ahyɛ mmarima no sa wɔ sɛ yɛde ahyɛ mmarima no sa a menim mmaa bebree ɔmo yɛ asɔfofo a nyame ho sra ɔdom kɛseɛ ɛwɔ ɔmo so a ɔmo gyina ɔmo nan so ɛwɔ dom no mu koraa sɛ mmarima no na Yesu Kristo kaa sɛ edwuma no dɔɔso nso ɔpaafo no yɛ den esua asɛnea ɔso a n'esuafoɔ no sɛ ɔmo nkɔnkɔ kyerɛkyerɛ no na obi a obegye di no ɔmo mmɔ n'esu nti sɛ ɛbɔ n'esu a that means no di a ɔka Bible beebi ɔsɛ di a ɔmo yɛ no tumi ni bɔ ɔmo so a saa nkorɔfo na ɔmo agye n'edi nso ɔmbɛyɛ saa nti ebi a na ɔbaa nso ka ho na yɛabɔ n'esu yɛama no sɛ ɔdom akyɛdeɛ yi bi bɛrima eti hɔ akwadwofoɔ de ne nsa egu ne dɛm ne fam na ɔbaa no ɔdom wɔ hɔ nwosra wɔ hɔ sɛ ɛfa yɛ biribi na bɛrima no nso nkenya ne ho a na nkurɔfoɔ no nso te hɔ a yɛmbɔ mu nso mpɛ sɛ ɛhɔ no nkyerɛ mu kakra. Okay, 1 Timothy 3:12, Titus 1:5. Titus 1:5, 1 Timothy 3:12. Na yɛn bi obi. Titus 1:5. 3:12. Titus 1:5. Èyí tí na mede mbu megyaw Kreta na wesiesie nneɛma a aka no pɛpɛɛpɛ na wesisi nkuro biara kuro so mpanimfoɔ sɛnea mehyɛɛ wɔn no nea ne ho nni asɛm bi ɔyere baako kunu ɔyere baako kunu ɔyere baako kunu ɔyɛ bɛrima na ɔyɛ ɔbaa ɔyere baako kunu ɔyɛ bɛrima ɔyɛ bɛrima nti leader kuro biara so no leader no yɛ bɛrima ɔyɛ ɔbaa yɛkɔ English. 1 Timothy 3 verse number 11. 1 Timothy 3:12. 1 Timothy 3:12. Let the deacons be the husband of one wife. Deacon, husband of one wife. Or ɔbaa ana ɔyɛ bɛrima. So ɔyɛ bɛrima. Okay. 1 Timothy chapter 5:17. Na me kyerɛ wo biribi. 1 Timothy 5:17. Na me kyerɛ wo. 1 Timothy 5 verse 17. Let the elders that rule well be counted worthy of double honor, especially they who labor in the word and doctrine. Jonah leader ona ebronya nena di ebe no ne ehia alo etwumoni enyu no wa nga hia mi lo nga ni twomi wa nga preaching wa nga teaching lo ma ne yi o me o abronya ngem mo kan no wa ya Titus Timothy 1 Timothy 5 verse number 17. Okay, mpanyinfoɔ a wɔhwɛ asafoɔ no so yie no wɔmfa anidie mmɔ ho nni wɔn etiti no wɔn a wɔyɛ ansɛnka ne nkyerɛkyerɛ ho adwum. Amen. Asɛnka ɛne nkyerɛkyerɛ. Hallelujah. Nti yɛwɔ nkyerɛkyerɛ ɛna yɛwɔ asɛnka. Asɛnka no yɛhwɛ Proverbs chapter 9 verse 1. Proverbs 9:1. Proverbs chapter 9 verse number 1. Proverbs 9:1. Proverbs chapter 9 verse 1. Nyansa esi ni dan. Wasen na edum aso. Wakum ne emua. Wafra ne insa. Na wasiesie ne pono nso. Wasoma ne emaawa. Wasoma ne maawa. Ne yɛ ɛnyɛ bɛrima o. Ɛyɛ ɔbaa. Ɔnkɔtie mu ekuro mu sunsumia so sɛ nea ɔyɛ atetekwaa no ɛma ha. Amen. Nti ɔbaa bɛtumi akɔ preaching ɛwɔ town. No akɔ preaching. Ɔnyɛ ɔkra na ɔde baa na mmarima no abɔ ne so. Na mmarima no akyerɛ n'adeɛ. Nti preaching deɛ mɛfa sɛ ɔbaa bɛtumi ayɛ bi
na teaching ni die ye de ama member no e say member no be bo weso asana a kire ti sabeti wa asem na si ya oba ni kwan say otumi di asafo so leader ansa na oba be di asafo so na so sa dia yenko 2 John 1:8 2 John 1:1 2 John 1:1 2 John 1:1 2 John chapter 1 verse 1 2 John me opinion no kira koma imra a woyi no ne emma a medowo no kremu na enye me nko na won a wahunu no krenu nyina why ya yi no no je se enye ono na oyi obi na so obi no ye de oyi no je se owo bema na ase owo member na ase nti se omo hu na adwuma bia e de obetimi aye de aye no adina ba bi wo nyame asem no ye ndi kambre fo na ye 2 John 1:1 The elder unto the elect lady ye de oba na je se the elder at a late lady the elder unto the elect lady and her children whom I love in the truth and not only but also all they that have known the truth for the truth seek which dwelleth in us and shall be with us forever. Amen. Eko manaka we no owo impenifo wa nenim ena wo mu yi no nti enye oba biara na ebe ma no kwanse o ye adwuma no Madam say to make more ba kwan dey so say no ba bia say ye mu bia na adwuma e say ma bia na adwuma na so revolution leader na ma oba no kwan wo no Jeziba ma wa kire adifo wo no nti leader bia a eda safo no anono na ese onye bemba ono na betimi abo esu nti ye be start ni so bo no na ye wie won na wo mu ebo esu no se oba wo mu ana se me ma nkwa yo me fashion be bisa asem ya sana yakọ because me yo ba no di enu nya me pa eyi it's all the say we share Bible ma e me bi du ye e wo Israel mo no from Genesis to Revelation which me ka so ba ko pe e na wetimi aye leader e wo na onu no o serve as a leader and as a judge in Israel a eye Deborah yo titi a obai na odi kuro so empenifu edifu ewo mu obia pa asama oba we nchena otumi ediko na Yesu Kristo so se ye nkyerɛkyerɛ de say yetumi akyerɛkyerɛ sɛ na making ya let me wodom ni musra iti pese mbisa sɛ chinchi na chi sɛ bema embo esu ana so no biye ye di ama member oba nka ho oba ni mu kwanse wo esu enti sisi a me leader me oba na me wo masafo bema me ne wo ho ebia be ka se ebia na ni nginya me adwuma no na sisi a me nya nipa we fa kwa osofo foforo nkyɛn na nkɔbɔ mu esu ana se den yo se eye nyakopon asafo e na odi ma odi a nyakopon be yi member aka wo a wo be yese o be yesa idima o be yi aka wo ma wa yesa idima e fi se ene mo kwa se oba ebo esu se oba ebo osupe ne je se ifunso aba ne je se onu na edi uso onu na be ka che o se ye so mo Deborah die no e so kun kakra e wa sori edie no okay nti yenko 1 Timothy 2:11 na yan bia video on masana ya tuaso 1 Timothy 2:11 yo ase emi anye ko ensu asem no ahobrase ni so ye ko ma obesua wo he na chen besua wa so na be mo be ma no chen be na ye leader no
Obia deɛ me ma no kwan sɛ won kyerɛkyerɛ anaasɛ oni obarima so na emu no onye ko okay sɛ oba no akɔyɛ leader na sɛ wɔ member wasafo no mu a sɛ ɔno na bɛyɛ leader wɔ mu nyina so monkɔyɛ wei na member no ayɛ kwadoto na kɔkɔ mpɛ no saa nti sɛ yɛkwan yi wo sɛ woyɛ leader anaa wɔyi wo sɛ adom bi wɔ wo so a ɔbɛbɔ mmɔden asɛ ɔbɛyi obi a aka wo ho ma wode ayɛ adwuma no a ɛyɛ bɛmba ni sɛ ɛba no saa na sɛ wogyina baabi asɔre no mu sɛ mogyina baabi ɛpɛkyi anaasɛ ɛka nyame asɛm na obi ɛmmɛbu wo fɔ ɛfiri sɛ ɔba ɛbɔ so a yɛbɛka kyerɛ wo sɛ bɛbisa wo sɛ hemfa na mohu sɛ ɔba akɔbɔ obi yɛ so nti yɛbɛstarte nso bɔ no na yɛnhwɛ sɛ ɔba wɔ mu a wo mu ɛbɔ so anaa wɔn na nsubɔ no deɛ yɛde gu nipa so no deɛ yɛde nsuo no piti nipa so no ɔno yɛ wrong. I want to ask something concerning this quotation. First Timothy 2 verse number 13. Okay, let me start from the verse 12 to 14. Verse 11 said, "Let the woman learn in silence with all subjection. But I suffer not a woman to teach, nor to usurp authority over the man, but to be in silence. For Adam was first formed, then Eve. And Adam was not deceived, but the woman, being deceived, was in the transgression." Okay, verse number 14. He said, Adam was not deceived, but rather Eve. But in this our generation, you can see that if a woman is doing a ministry, it's like a ministry does not collapse. A woman ministry does not likely collapse than the men ministry, because at times most of the men were deceived by a woman. So right now, here by the case, you said a woman supposed not to be a leader in the church, but here by the case, we need so many people to do the work of God. Some of the men too were also a leader, but they were not. It's like they don't devote themselves to do the work like the way the women are doing the work now. So right now, if you say the woman shouldn't be a leader, rather a man should be a leader for the woman to be under him. Okay, let's look at this one too. We go to a certain place right now. I am the leader there. My wife is under me. Whilst I travel, and a soul is being win. So will my wife wait for me until if I come from the journey before that soul will be baptized? That's the first question. Because there are some souls that if you win them immediately, you have to baptize them. You have to baptize them. So right now, in this generation especially, the ministry of a woman is higher than. They are those people that are winning the souls more than the men. That's a fact. Because if you see those women that involved in ministry, they have big ministry than the men. Because the men, you can see them a little, just small, and then the ministry collapse. But it is not easy for a woman ministry to collapse. Why? Okay. Me de na me pese me fa ba do nkasa. Oh, okay. Nti yeko Titus 2:3 na ye bi wo. Tito 2:3. Titus 2:3. Tito 2:3. Ose. Imrewa nsu. Ose imrewa nsu. Imu bro asenia efata edipa kronkron. One tree enipa, one year a surgeon, 1 year in surgeon, one church asempa. So, sir, or see, Oban on church asempa, and he said, Oban so chill now, what he can say. Now, what day at so and Baba, what I dream
ama wado wo ekunu ne kyerɛ sɛ mmaa mpanimfoɔ no wɔn bɛkyerɛkyerɛ honam ɛma ketewa nti ɔbaa bɛtumi akyerɛkyerɛ nanso wɔn akyerɛkyerɛ no gyina sɛ ɔbaa ti sɛ mekuo no wo bɛma no wo na wobɛkyerɛ ɔbaa mpanimfoɔ no sɛna wɔn bɛtwe wɔn ho afiri nsa no ne siekuo ho ɛna wɔn nso akyerɛkyerɛ mmaayewa no nti ɔbaa tumi kyerɛ na sɛ wɔ baabi a ɔbɛgyina de akyerɛ ɛsɛ sɛ ɔnwɔ obi ase ɔnhyɛ obi ase na mmarima no ɛdi ne so 1 Corinthians chapter 10 11:10 wo de kika Titus ne yɛ Titus 2:3 Titus 2:3 The earth woman likewise that they be in behavior as becometh holiness, not fools, not fool accuser, not given to much wine, teachers of good things. That they may teach the young women. Do you see? Yanko Corinthians 1 Corinthians 10:10. 11:10. 1 Corinthians 11:10. For this case, ought the woman to have power on her head because of the angels. Nevertheless, neither is the man without the woman, neither the woman without the man in the Lord. For as the woman is of the man, even so is the man also by the woman. But all things of God. Judge in yourself, is it commonly that a woman pray unto God uncovered? Do not even nature itself teach you that if a man have long hair, it is a shame unto him? Come to 4 and listen. Verse 4, 11:4. Every man pray or prophesying, having his head covered, dishonor his head. But every woman that pray or prophesies with her head. So prophesy no, I bet me I oba, and I bet me I remember. But teacher no, teacher no ye member no. Oh, teacher no ye member no. Okay. 1 Corinthians chapter 11, verses 10. Na enya ọba nti na wọbọ ọbarima. Emu ọbarima nti na wọbọ ọba. Enu nti na ẹsẹsẹ ọbịa sẹ onye ne ti sutumi. Nkata soɔ. Abɔfoɔ no nti. Nso ɔbarima nkweti ọba. Na ọbịa nkweti barima. Ewurade mu. Nti sɛ wote wei ɔbɛka sɛ ɔbaa ne bɛrima nyinaa yɛ pɛ. Na nyɛ saa. Nti prophesy no deɛ ɛbɛtumi ayɛ ɔbaa ɛyɛ sɛ yɛama wɔ adom sɛ na nsobɔ deɛ yɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛkenkan nsobɔ deɛ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhu sɛ ɔbaa wɔ kwan sɛ ɔbɛbɔ so anaasɛ ɔne okay Acts chapter this thing 8:15. Acts 8:15. Acts chapter 8 verse 15. Acts chapter 8 verse 15. And one of the verses, I will buy no, what boy empire ma won say, one young conquer. If you say na on ma won biara so na nsuo nko na wɔbɔ wɔn akɔ Awurade Yesu din. Ɛna wɔde wɔn nsa egu wɔn so na wɔnya wɔn kɔnkɔn. Nti mmanam na wɔn ayɛ saa adeɛ yi. Ɛyɛ Peter ne John. Ɛna wɔn de wɔn nsa akɔto nipa bi a yɛabɔ wɔn asu ɛso ma wɔn anya wɔn kɔnkɔn. Nti
Isubontu insubonsu ye bo biesu engu ejani oba no nkonkon din mu. Ye bo nipa su hye Yesu Kristo din mu. Matthew 28:18 no. Yesu se mo bo esu hye ejani oba no nkonkon din mu. Nanso ene ukwan se ana ono nkyere se wo de nipa no ko esu mu a wo de no betum eja oba ene nkonkon 3 times baby na yesa wo ye nsa nipa no wawu impren ahe yensa na nipa so owo preba kompe no ko se nipa wo impren yensa nti yebo nipa bin yebo nipa su share Yesu Kristo din na se di oka se yombo le sun share ja oba no nkonkro din mu ya ma yesu ati ase se eja no wadwuma obeyeye eba no so wadwuma oye ene nkonkro no so wadwuma oye enti se bi asa mi ensa mafun Yakobon mafun Kristo mafun nkonkro enti no me de nyina no yebo wesu hye eja oba no nkonkro din mu a when prekupe me dem hu say bia ye ka Trinity a o say God the Father, the Son and the Holy Spirit eya ade ba ko nti sisi ana eya tre no eno ti na ye ka say ye ba mass no a 1 + 1 + 1 + 1 me be ka say 3 but ye ka in the form of Bible and about the Holy Spirit form and Trinity kwanso a ene me ye say eya ba ko enti ye de ni omo hye eja oba no nkonko din mu ye say eya ade ba ko na enyam yensa enipa ni so de yensa na so nyame eni ba yo me fan say Jesus Christ said Matthew 28:18 mbo wo mo asu hye eja ni oba ni nkonkron so say yensa wan kan say yembo wo mo asu hye eja oba eni nkonkron wo mo din osi ejani bo nkonkron din yesa din ba akomu na ye bo ni pesu ina sa din ye Jesus Christ efese nyakopon odi asafonu ama hwana Kristo Yesu na asafori ye Kristo nti Yesu na ye asafori niti nti ye bo ni paso se asafori niti no mu ye Kristo o de kin kana ye nti osi nti munko ya amanama nyina besuafo no esu inche ejani oba ne nkonko edimu wankase edin no mu enti na me di kan ka se yesua me di about the Trinity na edin mi ensa we nyina na ye ne ba yo we ye no wana eno ne se wo ko ni so no mu a edin bi ensa no ukabo mu se ye wan nti nipa no so ba ko ni so no mu once no ama so na wodi ni hye nso no mu eja de ba ko oba de ba ko ni be ma eni nkonko de ba ko so se okọ nso no mu nso na okọ mu kire se oni Kristo eko wu asori e se nipa ba wu ahe prensa na nipa so we wu prensa nipa wu once nti yankinka Romans chapter 6 verse 3 ya bibie e wo hono Romans 6:3 Romans 6:3 Romans chapter 6 nti se edi uko jira nsio na no na se edi nsonu bu usu a owu abekwa bunsa gem ye bo so wasori dem mu a obekwa bunsa gem ekomesu of friend ese ye bo wesu ewo nsio mu ko nsio na ase na ye ma wo so se edi wo se nsio no mu a uko nsio na se ne kese ya sio ya ma wo so be kese wasori ya sio woni Kristo na wasori woni Kristo yenko Romans chapter 6 verse 3 anase munnim se ye mudodo a wobon ye esuko Kristo Yesu no wobon ye esuko ni wo mu ye bo ye esuko ni wo mu ena ye mudodo a ye bo mu esuko wana mu Yesu mu wan kan se ya bo ye esuko ejani oba no nkonkron mu won yam ye we isu Romans 6 verse number 3. Know ye not
that so many of us as were baptized into Jesus Christ were baptized into his death. Hallelujah. Hey, you need to so I don't pay you. Can you? Romans 6 verse number 3. Know you not that so many of us as were baptized into Jesus Christ were baptized into his death? Loke asole loko Kristo mi asole ka obini no ebedon mi. Therefore, we are buried with him by baptized into death, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life. Romana kan akena asole Yesu Kristo buo akun. Lo won ka asole wo ke Yesu ebedon mi. Ne kamene ma utre Kristo si ate wa kele tuosi. Lo senyi Yesu go. Ne ke senyi me. Lo monka awoke agumi kekene oya gbo si ente ke cheke bi ka mo konkon wo. Lo ogbe no hietu. Yo, Ada, I want to ask that. Now, in the days of Christ and John the Baptist, people were baptized in River Jordan, not in the sea, not in the lakes, river lakes or streams. Let's look at this. Can someone be baptized in the sea or a stream or still in river? Okay. Mini akesoli onu. Water. Ne parfum pa eyin bi etu. Parfum pa. Nsuo biara kita din mienu. Nsuo biara kita din mienu. Nsuo wa ye friend Jordan. Anayibwa. Jordan mu nsuo. Won ye free bi nsuo se tano. Tano mu nsuo. Ye free bi ayensu mu nsuo. Ye free bi nsuo epo mu nsuo. Anamibwa. Epo mu nsuo. Ndi epo nso Yesu. Ndi men fa ne se onu de nchi wo mu nti enu ko se ye fa body pesu wayira. Proverbs chapter 1 verse 7. I want to ask us a question concerning this one. In the Bible, do they baptize someone in the sea before? Oh, say about ebi esu ewo pomu eponu yenyina ye nim se asoche wu ewa ahondim esanhwe nti se nsuo wa ha na se epo wa ha na se yenye nipa ne wona se yekobo nipa no esu ma yanyamuto ye fa ko nsuo no ebi se nsuo no de eta hodi ana se ono de oni ahondim bia te se epo ebi se epo nso nipa bebre so epo it is mefa se wako nya akra bi na ba bia wako nya akra no epo wo ho nsuo bia ni ho ono so wele den epo no ye nsuo ebi se we dey be bia Bible mu yenko Ecclesiastes chapter 1 Ecclesiastes 1:7 Ecclesiastes chapter 1 verse 7 Inde obiara enkai se yakopon bo wi ase no de be no bo kane epo na ya fe na epo ye fe de be nsuo epo ye nsuo inde me kan se onu nchi wo mu nti na ye fa bo ni pesu oni de se wo kan sa de what by mistake Ecclesiastes 1:7 also confirm. Eti ba ko chiche mu so. O se esuponti nyina ase ne kwa ko mu. Nanso epore nyema. Okay, nti Jordan o wanifa. O baby o. Jordan no
Yes, it is. They say Jordan no anywhere in him. Akosomo river. Nti nsuo biara ye di body pesu biara no owo epo mu. Omo nyina ya yo gofo ba. Nsuo nyina we wiase na bi wo epo mu. Omo ne epo na fa yonko ba. Friendship. Efise onu na eye wo mu nyina eheni. Ade no se ensuo na wokobo ni pesu wo mu no. Nipa no betimi akọ nsuo na ase. Ma wama nso asa emfa say eye nchiri ana eye eyi okay say yes Jordan nkwa na ye bo ni pesu wo dia and ye we bibi ye ko John chapter ye ko John chapter 3 verse 22 na ye bibi John chapter 3 verse 22 Jordan we di kawa no a eso no se ni de ena akoso mo nsuo eso no ni de tano nsuo ono so esro no se ni de ani de emfa ho sa de ye nsuo keke a ni pa betumi akọ nsuo na ase asa me fa se nsuo a ebetumi ananti sa nsuo mo friends stream Yes, keke. Eponso etwi se iso ni nyina. Yeah. John 3:22. Eyi bi mo chi no. Yesu ni esuafo ne ba yudi asase so. Na one won tena ho. Na obo esu. Na Yohana nso rebo esu wo ino eben Salem. Yohana nso obo esu ga efa no de ben ai no. So say Yohana ne oyebe ma. Onu tira obo esu no. Yesu nso oyebe ma. Oni ni nisu afoto of no nyina ebe ma. Yes, Yohana nso ebo esu de ben ebo esu wo nifa. Salem ewo. Efa ho de ben ai no esu ne ai no. Eben Salem. Eben Salem. If you say na nsuo pii wo ho. Ade na nsuo de ben nsuo pii. Inti ade no ye nsuo a nipa betimi akomu a asa. So say we no enye de oda o. Ana me boa. We no koka. Fa ka otekrama. Na fa Jordan so ka otekrama. One nyina a different taste. But as I say o me ye nsuo a nipa betimi akọ inside. E be say nipa wu a yesie no nsuo no say wo ko sie obi yo se wo ko sie obi wasase kokko mu a ebe ya na say yi na asase tutu nso die nti enani say watu form ma wo di nipa na shim enani say wo di nipa no ko nsuo no mu ma wabole so yo say me kan sim bi to aso I say you trust any place to hear na ye na ntisu they say me bi abitu na the Lord Supper no e ka say o ye na nwumre nti ye na nwumre Kristo ba ye no na nsuo wo ho epo nsu wo ho ba o decide say ono to me na nti epo so e na epo anu so what me kire enso Bible an ka say onya isuafo ana say nipa bi ne bu ompo na anu to me bu omo esu wo but o sese onya o de omko esubonti bi mu na nsuo bi nsu ni asase so e do so say epo nsuo but onyo omo so epo ni mu no de omo akọ nsuo fufuro mu na e ho so onu na maka che o say okay yeah first Corinthians 1 onu na maka che o say nsuo wo ho na say epo wo ho na say enya nipa say yakobo omo so a hefa na say yefa ho say nipa ni suro epo nsuo nipa ni suro epo ena opo nso e wa amodi say wo ko bo nipa so mu na say wa hwe ni ya e betimi atwe nipa no bo efo de usem say wo ko bo nipa so e wo epo mu a wa hwe ni ya wo mu nyina befo na river de ebi wo ho a mu ko ba bi a nipa no betimi akọ nsuo na ase a wata de po enfo efese onu die enya gidigidi nti se mefa se be bi a mo wo no nsuo ni ho amubebo nipa so mu na se po wo dia obetimi dia bo
na sɛ nsuo wɔ hɔ deɛ ɛna momfa nkɔ nsuo no mu ebi sɛ nsuo no mu deɛ asomdwo wɔ hɔ kyɛ ɛpo no mu debi obi aka kyerɛ mi sɛ ɛpo no mamuwata dɔɔso mu nti ne ho kwan sɛ yɛmfa bɔ nipa su akɔso mo mamuwata ne hɔ tano ne ayɛkyi ne sɛ yɛaboso mu nso bɔ yɛfrɛ no bosompra ɔno mpo bosom pra no yɛde bɔ su nsuo no nyinaa yɛ nyame de what the Genesis 10 verse number 1. Moreover, brethren, I would not that you should be ignorant how that all your fathers were under the cloud and all passed through the sea and were all baptized unto Moses in the cloud and in the sea. Chona, Beneza never go to Twomika Bio. Two women up. Mawubi yo eke me ho amumi gi lolo ni when you say you say we are you eke me gumini no wo mi say me ho amumi lo mawude we ke koka wodu mundo kuwo ne no ma ala la mo ame tuna ne e ma peye ya me ha wo ne e ma gbe wo ama de e be boni no ya chiro say we ya edi wo beba na yanka wo baby say say wudi pomusu bo bi esu a nipa no bewu ya na ya request sa efi say dia ben ade no ye epomu nsuo we ye joda mu nsuo we ye ayesu mu nsuo we ye tana mu nsuo won nyina kita nsuo won joda nsu epo nsu obenyina ye nsuo ye wi Ezekiel 47:8 Ezekiel 47:8 na ye bisa say etam nyakopon bo epo no ni di ankasa ye dia ben ni di ankasa ni epo isio enye epo na yefrem na tama na bopon ka se ontwi ne ho na onbo nipa na asase pete empie no otwi ne ho na yedi biama no se yefrem se de epo na so yefrem isio ntina isio ni nyina de na no akowre epo mu se won nyina ye ani ba ko yenko Ezekiel 47 verse number 8. Then said he unto me, These waters. This what? Waters. Water. Yeah. Waters. These waters. That means there were many. These waters issue out towards the east country and go down into the desert and go into the sea, which being brought forth into the sea. The water shall be healed. And it shall come to pass that everything that liveth, which moveth. So, send Ezekiel or church, Adiano. Or see, in Surin Yinano, or Mufa. Madame country. Ɔsɛ na ɔka kyerɛ me sɛ nsuo yi sene kɔ epoyɛ fam databan no mu na ɛsene kɔ tatawa no so na ɛkɔ ɛpo mu na nsuo a efisi yi kɔ na asa nsuo no ɛyare so asa nsuo yi ɛde bɛn nti ɛpo no ti sɛ nsuo nya wo doctor so with the Yankee Amos 9 here, Amos 9:6, Amos 9:6. In this year, see ye bet you a puma somewhere, or no, so ye another topic. Or no, so ye, Sionubi. Men father say, and you mean to make us say, and Faboni Pesu. In this when you Accra, Nasa is so hard, Fawamuko and Sunum. Wasumbe juche epono na se wo wonya kra na se nsuo ni ho arwebo wo nsu a meka se nsu wa ko preach wo baby na bebe nsuo no wo no obetimi afa ka na webo ka be se mefa se nsuo be wo na ho wa na wanya kra be 10 another 20 so we tua won nyina ro refe na wo o ma ko baby a nsuo no wo no ana ba ka che mo se won nyina ko pesika
na omo fa to omoro refa na yakobo abusu gidi se epo no so ye de be isuo yako Amos 9:6 Amos 9:6 It is he that did his story in the heavens and hath founded his troop in the earth. He that calleth for the waters of the sea and pour them out upon the face of the earth. Okay. The Lord is his name. Se nyakobo sa epomusio na odanu de ye debe dan the rain water and so no yin chin film epomusio na musi enye no odanu nyakobo sa ensa na odanu de be nsuo ema yenya nti nyakobo de nsuo na dani de be epomusio na dani de be nsuo de so say ebla Mose wo na sanso no won beto isuo bi na ezo ya nyinyu mara yakobo ka chere say ontwa bia bi no fa to isuo no odi tum no adane de be nti nsuo no aye po no ona yakobo se bi na odi bla yen say monjina mu na yakobo po no mu a se wo gobo abi yusu a yen say obeka chere so onu nsuo no river Jordan yesa ye ko num nsuo no ye de wo ko num nsuo no musa na be ya wo be ko nsuo no asema ya bo wesu wo ho wo de nsuo se di be okay Amos chapter Psalm 104 verse 6 Amos ono nso debi ye be kika ne ho ko de sin nyina nti million na se minim se eporo ye de be nsuo Amos chapter 9 verse 6. Osi de nsam so osoro na ohye ne kuntum ase asase so ofra epumu nsuo na ohwegu asase yeni ewrade yi from ifi se wo di epumu so boy obi eso a bia no ya tro se ni ba be ko wuom debi nsuo biara nya ko pon ai ka ho asem no de epu aka ho onye epu efiri ho because epumu so Yanko. Psalm 106 verse number 9. 104 verse 6. Psalm 104 verse 6. Okay. Psalm 104 verse 6. 104 verse 6. Thou covered it with the deep as with a garment. The water stood above the mountains. As they rebuke the fright, at the voice thy tender, they hast away. They go up by the mountains, they go down by the valley, unto the place which thou hast founded for them. Lo, benima wo gio. Nene ha gio no kra wo yi o. Se kama wo cheleke, water. Wo ha gio kra no, e ha manto me kra ano, kama wo ha la bieke, water. Nene le yimni no, water. Lo bene chiche ke je yo ko ma no ke awo kon mi o. Ni ha la bieke si. Ke epo nsuo. Nti wontumi ka se epo awa fa nsuo na nka ho. Yese wo di ka ho. Okay, so because sa epo mu epo na wo bi sa na ba ka se de. Epo nsuo. Asa. Yen go. Yo. Psalm 104 verse 8. Ase emepo mama won hu so esen kukuo abom. Nia wosiesie amana no. Wotwa ohia se entra. Die be na yakra se mentra. Epo na yedi awia fita no atwa hia ma no se mentra. Osi na ensa mekata asase no so. Na ensa mekata asase no so. Osi onyi nsuano wa no abom. Ensene emenam emepo no entem. Emma nuram emwa nyina inumbi. Trom de kom osi trom de kum won esukom. Iye fa say insukom insu. Ndi eporo ye de ben esuo. Sabetie. Nyakopon ade nchire gum kakra no. Onu so ewo dia ode ye. So say ada ye de nchire gum no ensei. Upa se epomusi ogutu am fasi ho 1 year.
sa akoso mo isunsu si ho 1 year ne wa na be pro akoso no mbe to true for this we dey yen jo no na yen tua ya desu ya so Ada, I want to ask, is it good to baptize in the night? Night. Yeah. Yes, you can baptize in the night. Acts chapter 16:29. Acts chapter 16:29. So, yes, say muko kan sempa na se obi gie dia mo eride mo mbonesu. Remember say me preach anajo. Be say anajo be say 7 o'clock in the night. Na say me hu nipa. Ebe do 10 o'clock no. Anajo 10 o'clock no. Mayan ba be say 10. Awo mo say o be di Kristo. Meka che o se wo nkoda na adi che asana mabo wo mesu ebe se ya bo ni pesu anajo yo se wo nkoda na se adi be che na obi ewo mu a why den o se mu bo mesu na mu be kire wo nti ye body pass o sana ye die ye kire na ade sa na wo bible wo de ye nkikan na ye wie Acts chapter and this thing 16:29. Acts 16:29. Acts chapter 16. Yes, obetuna obi su anaju ana. Na obisa kania etimreka bae. Na odi ampupu be hwe Paulo ni Silas ni. Na odi won fie di no. Oka say wura no. Menye den na waje me mpa. Amen. Okay, na kania no odi eden. So e be hwe ade Adiasa. Nti yedi wo mu yedi Paul mu akoto fiase. Wo mu wadan mu no. Nia ohwe dan na no. Wo hu se preku na dan na ano abi. Nti o ka se Paul ni Silas wo mu adwani. Nti o de dede ka se mu mfa kania mbremi. Ni je se na ya najo enye wiabre. Nti okodru edam wo no. O hu se wo mu adwani wo mu odem wo. De no kan Ase ewura no menye den na waje me mpa. Menye den na waje me mpa. Omu bisa. Baba no obisa apostle no. Na wasi je Ewurade Yesu Kristo di. So wa kan say je jani wo nkoko di o. Je Ewurade Yesu Kristo di. Na wo beche wo fie fo nkwa. Na ye beje wo fie fo nkwa. Na oka Ewurade asem kire ono ni fie. Wa wo efie ni nyina. Na papa no di apostle no nyina ko ni fie na wo mko kasa kire fie ni nyina. Na ofa won anadodom ayemu ahohoro won ma anu. Na so say anajo na wo mu huhuru wo mu na kent na ya hwio. Ya moja na ebo no ya huhuru nyina na oma wo bon oni ne fiefo nyina esu amunu ho ara. Ya no pa no say anajo. Obetuno enyo ba yo na. Ini so ye bo bi so anajo a kama. Because some people said if you baptize somebody in the night, especially as a pastor, that means you are from the demonic kingdom. Oh, not just a Paul, a demonic pastor. You're going to say, Acts 16, verse number 29. Me boy, me pesa minya anajo delu. So say me na ma boy so anajo. Wo so sa. Oh, kama. Me ma musu ma bo mi so anajo. Then he called for a light and strength in, and came trembling and fell down before Paul and Silas. And brought them out and said, Sirs, what must I do to be saved? And they said, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved in thy house. And they speak unto him the word of the Lord, and to all that were in his house. And he took them the same hour of the night, and washed their trippers, and was baptized, and he and all his straightways. Okay. Ni just nipa ya bo mo sanajo no wo betu akekan. O se ni fiefo nyina ye dem wo mudodo. Ndi woni ma dia sempo ana
Paul na Yakopon, yes, now church and idea what Damascus wants to know. When you are such a oh, in the Nipan, I'll say your boss war, and I don't know. Or no man, or no, so bet my cassette, your body person war, a poem. You said, I send me a Pia say, we my poor press be more capra, more friends, me call press beside a che. Now, you will be a fan. Confirmation. Confirmation in church or what dear son, and you are a church or my dear son, and I are born with. Paul so church of Confada dear and Hannah or born with. And he almost so much me as a quotation when no mujinaso. And see if you are hired to meet church to be a dear 3 months, 4 months, and son I are proposed. Okay, yeah, Paul of Besakania Tabe, Nayanajo. Okay, in the city Anajo. Tell my Paul, obviously, so Yaman Obisa Caniano, Copyman of Pana, one day. And do just hours. When you give the asa. Okay, yes, I'll come Matthew 28:18. It is a wook or sorry be. That's a woman say. Yenty wa dear Sa Sana Bowasua. Sasso a year Christo, Niche na Mukta. Matthew 28. When will be no question of 1 year, 2 years, as I see. If I say it's a bonus. Sanchez and yet Christian church. Matthew 28:18. And Jesus came and spoke unto them, saying, all powers is given unto me in heaven and in earth. Go you therefore and teach all nations, baptize them in the name of the Father and the Son and of the Holy Ghost, teaching them. You both need persons. First, you are serving a Rebecca. First, Rebecca say, "We are preaching. Oh, yes, O Christo, and on you, or you about Mumba the chain, or no see a Cherubi. Say, Nipa number, no, see what Jerry say, only yes, Rebecca, Bodesu, and son away. What you tell? If you say one bonus wa only Christo and yet upon. As only Christo ya upon my son away there. Watch the children. Okay, teacher. Say, I can be so because school. Or that's when there's a 1 year. Much on the dear will raise them. No one's already. When you go your Bible, say, Yabuana. 1 Peter chapter 3. Verse 21. It's only a palm. Bonesu. Not only Christo, ya palm and son, what is an idea? Sanity. 1 Peter 3:21. 1 Peter 3:21. I wanted to verse 1 Peter chapter 3 verse 21. I'll say, I know now, Afi. 1 Peter, I'll say chapter 1. Oh, 3. I say, I know now, Afi. It says, what Jim so empire. And it is subo, I am Namhufi, Nemo, a women pahon, Adibisa. Yes, Christo, who saw me, Tiana, so ye on your couple, dear. It's baptism, and so when you're sana, when you know, Christo, I have my son, I shall. Indeed, Yanko. 1 Peter 3 verse number 21. The like finger, whereunto even baptism do also now save us, not the putting away of the fruits of the flesh, but the answer of the good conscience towards God at the resurrection of Jesus Christ, who is God and is okay. The right. Do you see? So when you nipa na bonesu wo Yesu di mu pe Colosse 2:12 Colosse 2:12 ye boni pa so wo Yesu di mu ye boni pa so wo eja no nkonkore di mu debi Colosse 2:12 Colosse chapter 2 verse number 12 Colossians na kaya kontesi miensa ne je se e do we nyina abawie Colossians 2:12 o se dey buried with him in baptism, wherein also you are risen with him through the faith
of the operation of God, who has raised from the dead. Colossians 2:12. Ɔsɛ sɛ wesie mu ne no esubɔ mu. 2:12. Ɔsɛ sɛ wesie mu ne no esubɔ mu. Ɔno nso na wɔnam Onyankopɔn a onyane no fi ewufuo mu tumi edwuma gidie so onyane mu bi. Nsubɔ no kyerɛ sɛ wasie nipa no ɛne Kristo. Kristo no ɔwɔ ebire ahe. Baako pɛ. Galatians 3:27. Galatians 3:27. Nti wɔn a wɔn bɔ nipa so wɔ asɔre dɛm nyinaa nipa nyinaa bɛkɔ abonsam dwem. Yɛbɔ nipa so wɔ asɔre dɛm yɛfa nsuo ɛne cap ɛmbɔ nsu. Yɛbɔ nipa so wɔ nsuo a ɛmu dɔ a nipa no bɛtumi akɔ nsuo n'ase. Ɛkyɛ sɛ yɛasie nipa no wɔn no sɛ kyerɛ sɛ asɔre fɛ owufuo mu. Ebi sɛ Yesu Kristo owuiɛ no yɛsie no yɛansie ne nan ma aka ne ti dabi yɛsie ne nipadua nyinaa. Ana mo bi a wawu a yɛkɔ sie na ne ti apue dabi ade na wo deɛ wo manfo ɛna wo si w'anim kakra na ɛfo a yɛ wo si wabɔ nsu ɛnkɔ. Okay, Galatians 3:27. For as many of you as have been baptized into Christ have put on Christ. Baptized into what? Christ. We don't baptize into God, Father, Holy Spirit, and Son. No. Acts chapter 19:1. Acts 19:1. So usubo entre a obehu de ebekoso. Acts 9. 19:1. Acts chapter 19:1. Na eba sa ebre a Paul wɔ Korinto no. Paul chinyi amantifi asase no so. Na obedu Efeso. Na obetu esuafo bi no. Ɔka kyerɛ wɔn sɛ, "Mugidi no, munya honkonkron ana?" Na wɔka kyerɛ no sɛ, "Yɛnte pempo sɛ honkonkron bi wɔ bi." Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, "Ɛdɛn mu na wɔbɔɔ mu esu ahyɛ?" Na wɔse, "Yohane esubɔ mu." Na Paul se, Yohane bɔ adwensakyera esu emuomu ka kyerɛ ɔman no sɛ wɔnyi nea odi n'akyi reba a ɔne Yesu no inni. Na wɔte no wɔma wɔbɔ wɔn esu hyɛ Awurade din mu. Amen. Yɛn bɔ esi wɔ ɛgye no nkokɔ die mu. Yɛn kɔ this thing. Acts chapter 2:38. Acts 2:38. Acts 2:38. Acts chapter 2:38. Na Petro si wɔn sɛ, "Monsakyerɛ mo adwen, na mo nyinaa ɛma wɔn mmɔ mo asu Yesu Kristo din mu. Ɛma mo bɔne fɛfiri." Amen. Na mobɛnya wɔn nkɔnkɔn. Peter sɛ yɛbɔ wɔn nso ɛnhyɛ Yesu Kristo din mu. Acts 2:38. Then Peter said unto them, "Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of sins, and you shall receive the." Nti yɛbɔ nipa so wɔ Yesu Kristo din mu. Acts 10:48. Acts 10:48. Yɛbɔ nipa so wɔ Yesu Kristo din mu. Ndi na yɛde yɛ biribi a sɛ ndi no si kyɛn din biara. Acts 10:48. And he commanded them to be baptized in the name of the Lord. Then prayed they him to tarry 7 days. Ɔsɛ na ɔhyɛ sɛ wɔn mmɔ wɔn esu Awurade din mu. Amen. Ɛna wɔhyɛ no sɛ ɔntena wɔn nkyɛn nnansa bi. Afei na ɔbɛkyerɛkyerɛ wɔn. Ɔbɔ wɔn so awie no ɔse tra yɛn nkyɛn. Afei na ɔbɛkyerɛkyerɛ wɔn. Nti yɛbɔ nipa so asa na yɛkyerɛkyerɛ n'adeɛ. Yo, na teacher apɛsɛ mi sɛ ɔsɛ na asɔre kɛse bi mu a ɔmo nkɔ ɛpo mu ɔmo nkɔ nsuo mu beebiara ɔmo nkɔ na nsuo no ɔmo bɛsa cup baako ebetumi de abɔ nipa bɛyɛ sɛ 100 esu. Na mepɛsɛ mi bisa sɛ na ɛno nso dɛ nso na ɔmo ti na ɔmo tumi yɛ saa adeɛ no. Ɔno sɛ ɔno yɛ wicked baptism. Efiso 4:4 yɛbisa Efiso 4:4 Ephesians 4:4 yɛ wicked baptism. Wɔn anyɛ nsuo wɔ nsuo mu a wɔbɛkɔ abonsan gye mu. Ɔno deɛ sɔfo no ɔsosɛdeɛ nkura po a wɔne sɔfo nyam bɛmu. Ephesians chapter 4 verse 4.
Osi nipadua baako. Nipadua baako. Ne honhom baako. Honhom baako. Sana wafra mo nso no. Sana ya fra mo nso. Mo fra enidaso baako mu. Enidaso baako mu. Erade baako. Erade baako. Jidie baako. Jidie baako. Isubo baako. Isubo anan. Isubo ahe. Baako. Tia baako na nse wo wie. Ona nse obekọ dia ben isuo nu. Acts chapter 8, 36 na ye wie. Apostle Philip. Okobo bi esu ye wie. Acts chapter 8, 36. Acts 8:36. And as they went on their way, they came unto a certain water. A certain water. And Anosh said, Anosh said, see here is the water. Here is the water. One can say Densu, one can say Apple, one can say Jordan, or say the idea is you. Asa. What do hidden me to be baptized? And Philip said, if thou believest with all thine heart, thou mayest. And he answered and said, I believe that Jesus Christ is the Son of God. I don't know one boy, Trinity no one. I don't know I don't know one was decided was see Jesus Christ did. And he commanded the chariot to stand still. And they went down both into the water. They went down both into the water. They into the them. And what? Both Philip and the eunuch. And he baptized him. And he baptized over them in Sium. And they sorry them. It was 1 year sorry them. It's so going in our Babu. Say the Peter Moye, no, Sana is say, no. If you cottage like kind of say super back, if you are almost so much not waves, no master, you cap back. Let's just say, in super back, dear, yes, okay, so, or the buy, or one. Yes, we are. Every say, we are Christonia, and say, yeah, that's it, dear, be in Saw. Where Subo collect one. And Moja. And Kron. Now, when you di adansi here back. It is a 1 year that's a dim in San Yawu San Jim. 1 John 5:7. Na ya wie bibia. Ya hwehwe 1 John. Ya ba ya be sua wo konkro subo because nsuo mo subo na wo kire. Ba konkro de ne de wo nkire ntino. Da ele ba no. Ya ba kwa nu susu se wo konkro subo no. Enu so oba betumi ama ana chinchina enu so ba ma te se we na. 5:7. 1 John 5:7. Ada se die no ese ya miensa. 1 John 5:7. For there are three that bear record in heaven. The Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three are one. These three are what? One. And there are three that bear witness. The Spirit, and the water, and the blood. Amen. Water, Spirit, and blood. They are what? Three. So the three witnesses are water, the Spirit, and the blood. Yeah, the woman is Solomon. What can you so born me and son? What by your blood is one can I 4? What by your home can I 5? And I see the witnesses are what? 3. There's the woman so born. They tell back on Yesu Christo a one. And I then say, yes, so wasuma nation for us or Mungo Basu. Into yes, when the and you're now Basu. This one na elbow esuno. Into your best shop when I'm chain. Peter or Munchen and I best you. So say you want a dinner boy and poor for Paul Obano. Well, can't you almost say? A Gideon and Mugidi, you want it. No one train a walk Mutimuna Mania Munko. Into Munsi, some might be free one day home. Now, Munfaga to Jesus. So say, woman, woman, I'll bring back to Jesus Christ. And Apostle Paul also no. What is that? Come pet and I'm going by. It is a one who went there. Who never that. No, sir, you had a super on so if you are. Or do you have been such a
When you say Yohane can say, near about Bechino, or no, or baptized fire, Matthew 3:11. Sanity, Yankee can join a call the end. Don't forward. There is a man moon I ever seen. It is a one sweet Peter won't dear now. Who John chapter 4:1. After Radi himself, I see for access a yes, we know a sweet for the brain, not a boy in papi, singing Yohane. Into yes to Ancasa the onwards, not a sweet for no. Yes, or no one was when I'm into your best young one. Peter, the Peter said, young body banners over the other demon. Class demon. Asa. So why name is Ope no will. No, that for a bit, I be a farm, go issue. Amen. Or pass, and go on the second. What I see. Yes, so Christo had our say, and then swap why I want to go on. I said, Danny within. Amen. Amen. Within. Yo, my patch, I have Matilda. Matilda, I'm still honest. Okay. Evangelist Mawubi Yona, Ahiam. Ma sorry, no, Nidini, the root of Jesus. Yes, so Christo. Nase intini. Yes, so Christo is in Bogasa. Chaos from Campo, my sorry, me woba. Ye no by 024 65 72 87 last number 2. Whoever know now, my YouTube, my Evangelist Mawubi Yona YouTube. Eko mana awonga lejo. Ko yo ba ni kwa na kase ni o. Ko jomi mba. Amen. Amen. Morning, John. Okay.